Hallelujah, hallelujah. Christ asumdie nka wodofo. Onyankopon enhyira wo bibia yeda otumfo Onyankopon ase. Yeda ye Nyankopon ase ewo ne onam ne do ene nado yeso a ene nso Awurade wa ya amaye. Yeda Kristo ase se ne da yeso abie kwan kese se ede amaye. Wodofo ene nso me no beche nyame asem. Na minim se abre ni bia nyame asem a yetie ene nyame asem a yesua no. Boy and pa, his son say, ye crano, Adrian, the Biamica, me say, and any yammy asano. Na si ye cranny betty me, yam, what ain't na ye cranny betty me, as solid ye tia or wonderful na. A ginyam yasam no etimu, and unti or for and pa bana say, and mre was so betty yamiasam, the more now would ye no, I say. Obi daddy be aduane bi obi pe na more na wodi aduane na wo get in love with the food. It is another word of God. It's here the more na wotie na nyame asem na etina wo mu na nyame honhom so etina wo mu eno nti enen so onyame nam ne tumi ene na asem so sane wono wankwati bibi na asem no anye bibi bia wo ye no saa so na yenso yentimi nkwati nyame asem yetimi survival about this world that me no mienu ti so no agi nyame asem ne tina ye mu ne de asem ne nante na yetimi e de apopra ade ehye Kristo de en monyam Onyankopon hyiram na Awurade ntine ni monchiro bebi a wo bia odofo ahobresem yesi etirase yeda wase ye kradofo yamenyambuafo o yenhia wanke beye den wunti ena yeti ase udronti ena papa yetimi efa wasem na yenso yetimi ekan isanse wudi kan droye na wuyi utire mo po adi kire yen na wo droye on droye yen wa maso do doba krope bewu ma yen isanse ne yenso ye Abraham asefo enenso ayewo pe sie metie wo nkwaje esem nyame honhom yimeni padua si nche media uja mi ameka madwe meka ni pasem e de akire wo ma won konkro enjoy me famimu na no menkasa ma wo men ente wo ne na mo nti me umiguwe mu na fa me ye ne awope akoma bie betie wasemi Awurade mesrese nam so na gye no so bi wa maniem obi wa titim obi wo ha mu a mesrese Awurade yi ni frisa o ha no mu mesrese nam wasemi so na Awurade fa gye wo makra nkwa na fa yi wo ma efrim pochire bie mu na ye hwia ye remfi wase da meda wase e wo Jesus Christ di mu amen yeda Onyankopon ase and then so Kristo amakwan se eneme no mienu yenhia na asem na orofo yenya bibipa emfiri mu na eneme no bekasa afde afa nyame honhom orofo se ne trosem ne kan ye wa honhom bebre ene wo wiase ye wa honhom bebre ene ye adwuma ena ye wo ani bebre nso a ekasa kire nipa. Praise the Lord. Obi betimi akase beti say voice be e ka kire be say but most of the time so many people think is the spirit of God but adia ba ko am pese me kire enema wo se nyame onkonkron woni odiboye ni enkasa me put it that way because we holy we konkron enu nti no ye wo voices bebre wo wa obonsam ne nkrofo bebre ekasa. There were so many men of God who were but the thing said the Spirit of God is talking to them, but it's not the Spirit of God. Praise the Lord. Say ni pe ya meka na se mi ubekom no pema. Ubekom nebia oditro. Ubekom no of no ekron for we are solitika. Into this such a person, how can God's Spirit speak to that person? How can Holy Spirit live with that person? It is impossible. And nti no nyame wonwom na wodofo miminim ni say Yesu Kristo kwa na wo hye ye mboso oba obeba be yi aten no abetena yemu no ye konkron. Hallelujah. Where ye won konkron wo se woji Yesu Kristo di na wo fa ye wo kra na waje nkwa na so oba betena wo mu na ode ne honhom no ebo wasu wo hwe na se wodofo wonam na hyege ene ne mransam so na wo bo wasu na oba betena wo mu a sa honhom no ena ekira wo ne manyina wodofo ko obetimi aka kire o se aha wo ko ememfa ha bibi besi wa ha se wo ya so ode na akwa ade ne bekwa akoto. Praise the Lord. So wo ko ye boni bia wo be ball kokko several times ade a wo ko ye enye ade a wo ko ye boni the moment a wo be bu wa dwe ana se wo be bu nanimti abekwa akoye no atwe no ho ono mpe boni wo be twe no mu sesi a no de afri wo ho but anya ade a me pese me no mienu yesua na ye kra no epre ade
adeɛ wɔ Kristo ni bia awɔrɔfoɔ sɛ wofrɛ wo ho sɛ woyɛ Kristo ni yɛ ogyidi ni a adeɛ wɔ sɛ wosugu Awurade so na wohwehwɛ ɛyɛ God spirit nea wɔ sɛ wo kra no ɛpere hwehwɛ sɛ nyame honhom bɛba bɛtena wo mu ɔrɔfoɔ na nipa bebree yɛ a wɔse nyame nkonkron ka kyerɛ me sɛ that's the word I'm very afraid of it sɛ Awurade se wɔn nkonkron se ɛyɛ adeɛ a ehu sɛ wodi turo hyɛ nyame nkonkron awɔrɔfo wakatua ɛwɔ hɔ onua enti ɛnɛ mepɛ sɛ woti nyame asɛm n'ase na wo adwuma nyame nkonkron no sɛ nea wɔsitiɛ ɛne nea nkonkron no nea wɔgye ɛde ma nipa no hallelujah Yesu Kristo se ye nipadua na sondan enu nti ni obese nipadua no se na obese nti won konkro no se wo bet won konkro ti mu na wo ye obi a wo ye odwamanfo ana se wo ye obi a wo ye kromfo wo ye obi a wo di atoro wo ye obi a wo ye niema entre wo no nsa. Do you think the Holy Spirit will live with you? No, it is impossible. And until no, so we shall one now short to be now share on ye, and in ye maybe a way, it's ye yankopomra. How can the Spirit of God live with you? And then ye befa ye Bible no, na yako Matthew 8 no, hallelujah. Ye be kind Matthew 8 verse 29. Na emene wo niema kakra bi sua wa hana mi se ebeboa ye na ma onyankopon ani monyam ene na adom no worofo adadi na etifi asem no wo se ahomone wo se na hye wo tietia mu se ede na ye ne wo ye nyankopon ba wo ba ha se wo rebetete yen ansa na ebre no adru hallelujah we ye ahomone ya na omugu wodofo obotan ni mu a na Yesu Kristo ekwo ho no Bible say the moment asahun boni na sahun no omti ni panu mu no wo mu Yesu Kristo pe omotie mu ka se Yesu nyankopon ba wo ba se wo ba be ye de wo ba se wo betete ye wo be se ya na ye bre nya nruye enu ti Bible say wo mo de identify who Jesus Christ is. Because someone will say Holy Spirit is living in Jesus. Woman will say nyame won no ewo ni mu oye nyame. Orafo enu nti no ahai ade kata me pese orafo me no esua wa hane se. Ene nipa bebre wo ho no mu aye se nyame onkonkro tie mu. Nyame onkonkro ni ye kasa. Enso so yesuro ye fiefu abaifo. Praise the Lord. Was saying nyame honhom timi mu o enso wo de mane nkra so opeso okoga na sesi obefra asofo wo wi ase afa na nyina ase mompa ya ma no because wo suro se baifo bi wo fie wo ko obeku no wo ko ni krom bibi asi ya to ne nkra so omra wo ko obefra asofo wo wi ase nyina ase bompa ya ma na wodofo obi a won konkro ti wo mu no eye den na wotimi nya sa ehu no one thing I know about the Spirit of God say wonye ehufuo onye wo bia wo yehu eno nti se hu wo mu ana chese nyame wo no wonche wo mu se nyame wo mu a you can go to your family and the witches and the wizards in your family they cannot live in the family until you live there until se wo be free fie wa no makọ ansa no matimi aba ho because wo ma hu se tumi bia eche wo mo de aba ho Yesu se ni oti ye mu no osuche ni wo wiase enu nti se nyame onkonkro no oti ye mu no wodofo osuche bonsam to bia who is the devil to stand before you when we send assembly titie enu nti no se onkonkro ti mu a wan na betimi utumi ba na wasase so a wono wo ye nyame nsa no adwuma ya wo betimi aba begina wanim Bible nso se ye wo nyame agya ye wo ba ene onkonkro the trinity no enu nti bra ye nyankopon bo wi ase no se nyankopon ka se let there be light a onkonkro no operate enu nti nyankopon entimi enye bibi without the Holy Spirit because na ho den eno no ena onkonkro no ene ya de nyina enu nti Yesu ko no se be kwa mebi se gya no amamo onkonkro no ochitaifo amanaba ena wo ka sa Joel 2 verse 28 na ye nyankopon ka kire won se na die kire mehwie me honhom ni bi na me de gu honam nyina so wan ka sa ne honhom ni no se mehwie me honhom ni bi na me de gu honam nyina so ena wo be kai Acts 1 verse 8 na wo se na se won konkro ne ba mo so a mu benya nwode mu benya tumi e de aka me nsɛmpa de fi Samaria de akosi Judea e de akwa akosi asase ano no wa when was to benya to me, you shall receive power.
enu nti sa won kokro ba wo so awodofo wonya tumi ehu ani wo kwa wota honmone no mu bie kwan ema wo ba mu se wo kwa wabusua mu wota honma wo fie onyina timi season they cannot operate because the child of God is there, because the spirit of God has come to the house. Enu nti wo mu ne tumi o mu betimi di operate. Enti ene me pese bibisa wo se hwehwe wo mu hwe na obi aya o se nyame honhom timi mu won konkro ka kire me se nyame ka kire me se wodofo bisa wo se won konkro na o ti mu ana. Hallelujah. Eno nti no obi bia nyame honhom ti ni mu no wo nje nyankopon su anase wo ye nyankopon ne ye wo kire bone hu eni ni mu wo kasa with boldness. Won so bibia sa wakasa of the second maternity a wonim se to me na eti ni mu no esuche wowuo esan so wadi wowuo ni asaman so nkunim. Hallelujah. Eno nti a Christopher ayaba momma ye kra prehwehwe won konkron momma ye kra ne hwehwe nyame honhom na nyame honhom ne metena yemu na sa won konkron ne ti yemu a who is the devil betimi agina wanim wani awomone a wo mu betimi agina wanim aka bibi e de akere wo. Yes, I can look for no. So what can look for verse 41 now? And also so okasem bi ewo ho. Was say na anwanwade awudo bebre. Was na we wiareto no. Won a wo ayarefo a wo ayarewa awudo ha won nyina e de won bread no. Na ode ne nsa egu won nyina so e maako sa wo yade na ahomone enso afiri ni papi mu koe na wotia mu se woni nyankopon ba no na wotia won se wo ma won kasa efiri se wonim se ono ani Kristo no. Hallelujah. Orofo wati nyamia se wo se enumna no ye de ayarefo ne nkrofo bebrebre Yesu Kristo enu nti wode ne nsa egu won so na ahomone ne timi identify say he is the child of God, he is the son of God. Enu nti no wo tie mu ni si enim nyango yenim ni pako awoye woni nyankopon ba de Yesu Kristo Nazarene no na Bible se wo tie ahomone no wo tie won so wo munye kom na ahom ni yedin. Hallelujah. And when you say nyame onkokro ti omu a wodofo betimi ya stop abonsamfo wo area ho nyina say nyame jani deru wo mu na nyankopon han ni ti omu as a child of God, witches and wizards and money wo area and they cannot operate because the child of God is living there, because nyame su bi ati ho, because nyame honhom bi eye adwuma wo sa environment no. Hallelujah. And when you want to say, who coffee, and master when you are to quite be, when we are who come baby name wash a woman. Now was slam pipe book, call cheap up a man in answer. Young Kai won't pipe bomb or from one pie a mouth. Young yes, say, who coffee on in Accra, Usuro saw backward. What of what the white dear 2 o'clock now Usuro, because soon him say, I won't money be with fear 1 on 1 will move it to me a how. And yes, I will protect you as a child of God. But near me, Pastor, what she has here, say, so woman not a 2 mono, and was so mujane. Yes, to Christian money who said, Yankopon Bannon to a much yet, because no money say, or what time as soon they have to leave. And when she yes to Tietia, some money every depending on a momokoye. Hallelujah. And so I pray another woman share Christo. No, they are living with the people. Or what in the penny operating. And you want to my you soon the party the year on your beer. Mama, you shall send you or ask. So what can I ask 19 verse 5 now? Usually see what also. Hallelujah. Ask 5 verse 19. No, was say a Tiffany was say was share or doing or say was she a doing for a woman. O say na one na woye nsumanie enumu bebre de won nyuma eba be hye no ewo nipa nyina anim na wobu bo o say na wobu ne bo anu huni say esi nyetebra impimdu mienu. Hallelujah. Worofo aha sutie se ne Nyankopon asem ka na mepese me no kan verse 16 no. Hallelujah. Acts 15, sorry. Acts 15 verse 16. What and I'm as my one woman, etia eye dunsia, ni dun chrono, ni mu edunum edi dunsia. Monfancheme, hallelujah. Acts 19, no verse 15 to 16. And no, and wasem and a order for me, no air kind. Hallelujah. Yetie, Yankopon asem. Yetie onyame asem wo say na honhomone no bu ase minim Yesu na minim Paul
na minim wose na mo ne hwan no na nipa a ahomone no ewo ni mu no eto hye won so eye won pasa na wode adagya enipra dwane fi efie no mu. Hallelujah. Wose minim Yesu ahomone no na etimi akire o. Wose minim Yesu. Bible say according to ano Bible say enkrofo bi a na omo ye osofo bi ba ye friend skiwa ne ma na Bible so omo so kokka se omo kokka nyame asem efa Bible de ko ye so omo so kwakotutu ahomone na Bible so omo kodru ho na omo kohia wo no omo ni timisi mu pempempe begina omo nim se wo minim Yesu minim po na wo woni nipa bai. That means say anu mi hu say hu bi enu omumu na Bible so omo bro wo mo ye wo mo pasa ema wo mo di adagya edwane ye hwa ahomone ebro wa bo wa adagya ro wo mu ne ma nyina na wudire menka. That means say hu bia enti wo mu nyankopon hu bia enti wo na wo se eba ye nso ye benya tumi ne benya ahoden no sa nyame hu na enti wo mu enu nti wo ne chi wo mo abro wo mo onuadofo enu nti na woda na hu bi ba wo so a na watimi overcome no ne wo so obeye no no aye ono de ko se wo kra no na wo so fidi na duane a no ama na duane no wa de ko wo kra no na wo se wo chi no no de ne tena ka mu no de nante a no achi wo kra no de tena ka mu bo so me so a wo waji wo sika na so waji wakadua spiritually ni ate tax. When we say assembly city, and when you say, will be a young concrete woman, what the first said, who stood that now one is wrong, you can beat them, you can destroy them. But I know, what stood that now whom you know about what stood that you know be no about that, what stood that you know be sick and you did do a chin or the pamon. Bible say, one more a poor woman, which make us say, we yen yes, yen more money wine, and here find a mufre. Enkrofo ben ena enemo enti ene se wo ba pere no ahwehwe nyame honhom ama nyame onkonkro abetu na wo mu a wodofo me de me fo se eye sin se wodofo wo betena se na wo beka se me de nyame ne me kasa nyame sise ne nso emu ahye wo ma wo Kristo ni wo ye nyame honhom wo Kristo ni you need the Spirit of God, you need Holy Spirit wo hia onkonkro ne so obetena wo mu na wodi wa ye nia wonu nyankopon pe na wa ma ni tumi no atimi adi wadi nkomo se wonkokruti mu a wakasa kire wo wonkokruti mu a wodofo ebre ni so se wo se wugina na bompa ya wonkokru nya na o se bre se bompa ye wo betimi abompa ye in our so mre wo bia wa no se wo bi se bibia isan se woni ne honhom ne ye ba ku ntini se ya de a wodi ma beboa wodofo be respond dia ma osisi a sana won konkro e operate wo gina won chai wo bi timi ba wo bi so bi ba won konkro betimi aka wo se nipa we ya wo be ade se ni se ne won tirimu ade ni se ne won mu na we ji nipa no e de a kire se ne nipa ni sitie ananti ye nya nyame won as a children of God ye nya won konkro se won konkro ne baba betina ye mu ni yetimi come out with boldness yetimi agina ewa ye bremu se ne be ya ye betimi akwa abonte na so bi ka bibi a wodofo Peter and Paul mo na nyame hum nti o mu nti no ye bo o mo ensusu no mu nsuro ye bo madaja ensusu no mu nsuro ye tu o mu tu fiase o mu topu mu na su ni nyina because of God's Spirit ana show o mu mani nti no na o mu nim se o mu ye adwuma bia mo wura bia wo ba bi papa wasiesie dia mo no ba ba fo mako eno ti wo man suro ni asase ne beye wo man suro ni nipa beye wo man suro ni nipa ba ka kire wo man suro ni ahomone ede beye sanse wo mu otumi e wo sa ahomone ne so. Hallelujah. Se nyame honhom ti mu a orafo Erade won konkro di wo bi be ba se sane yare the moment a wo be lay hands no na yare no e de atuko emre bi me kwa asori bi na sofo no wo bompa ya ma obi obompa ye mo obi o ka che se honhom na tini pakro no mu doso dodo enti no on samra asori the next yi no be ye nam se na nyame onkonkro ti obi mu a se nyame onkonkro Yesu Kristo ba ya wo sa yare me de ma hu ba bi ase Yesu Kristo sa yare e ka se ko na sambra ebra wati nteso tu ofam a ode fra no te fo ni fra ni nani so okohoro ye no obisa ni se wu ade wo se me hu ne nketenkete na Erade san ye biem wo sa de ne nsa gu ni so na afedi wo hu ne clear
enu nti la o se wo besa yade ni bi na yade makọ na asaba. That means say won konkro na wo so otumi etu sa yade wa no konkro ni no. Hallelujah. Wonderful. Bible say awomoni anachi wo mu no ebra Yesu Kristo wo mu hia no wo se Nyankopon ba wo ba se wo besa ya na ye bra nyanso ye na Bible so wo nyina de ntiatie mu adwane ye wo mu nyina de abopupo adwane ye bubu ania no te beteze to bra no na awomoni na chekere ne nan na yade na krepo no enu nti no ntimi sore but the moment I was share Kristo no Bible so timi sa sore na ntibio. Wow. Afena nsuo Bible say na afibia so a wobofo ba no abehunu nsuo no na nipa ba ko bedi ka tomu no wono no benya nkwa we de obofo bia mfiri ba bia mahunu nsuo no because agenkwa na nkasa gira ho enu nti wakasa once no wodofo sore ye won konkro ne ba Peter so Peter gira ba bi no wakasa wochi akra mewrade akra pempempem ene sachira e de be fa Yesu Kristo ye okra no agenkwa ene wodofo won konkro ti mu enso so ko tena ba bi a wo ko gina o kan nyame asam krampa wo bi akrampo ntie se wonwom ni ti mu a emma wani monyama ye bi tie ni wano asam e de ani monyan so nko bi bro a draw people near you. Yesu Kristo say before say mre ne ba kwa biere no ba twi dom nyina de aba ne nche ene hwe nyame asam ewura ba bibia ye kuma Kristofo so still the gospel are spreading because of the power of God, because of the Spirit of God. And she said, Yesu Kristo say, Yanka won konkre ba yensu die benya hodin benya tumi ne dia kan nsampa firi Samaria ko si Judea dia ko si asase no wa. That means with boldness no won konkre ba wo you can go anywhere to preach about the gospel, to testify about the goodness of Christ. And then asofo bebre ntimi nkwa ba bi enko yi kanyame asem. What's in a comfort zone na wo kanyame asem. Wontimi anko baby bebre was so many chances wo betimi akọ na nkrase won nam enso so wote nkraye wan wote takrade wan wote won pese obekọ baby because of all say e wona ye so enough e mano enso awrade si enko amaman na ye enko kansempa no entimi ni adrofo mi ni Kristoni a wo bie wano ana wo kase nyame onkonkro se na ye di introduce nyame onkonkro wonderful kan mu se ade bia wo ka na nye nyame na e kan wonderful enwo asotwe wo ho enna se enwo akontabuo wo ho enu nti bomodin se wo beti nyame onkonkro ne na sam ne so wo kan before so be can make sure say is it the Spirit of God speaking to you and I say ya hu wo wiase wonderful bebrefie abosom no omokasa awomoni wo bebrefie abosom bebre wo bebrefie omo no omokasa enu nti no warafo wo Kristo som ene wa akwa ene wa de nyina mu no menyame wonwom enkyina wo mu ne develop God Spirit na se nyame onkonkruti wo mu a wo madwuma ne yede wo ma wote na se na wo ma wo mmere e wo Kristo som na wonim se wuwu a daachi bi no akontabuo e wo ma aketua papa bi wo ma onyankopon hyira no wonte na nim nkyɛ ma na basa so na wo ma ne tumi enye kese e wo so wo ne doba Yesu Kristo di mu amen. Yeda wase ye Nyankopon ye rade se na nwumre yi so do wasem abreye yeda wase ye kradofo pa ye waye ne doso enen so woni abekasa nyame won konkron ye ntibi nkwachi wo enye bibi ema ne nye ye se ne wasem kan Matthew 18:20 wo si bebi abenu miense hye mu odi mu na wo ho papa ye srese betena ye mu na ne ye nante wo ye Kristo suma kwantu se ne be ya yetimi age aduma na kosi awiye se ne be ya papa ye betimi anchina e de akosi mpa boni se wo kra bia wati asemi won konkro ben no nene ne kra no emfa yonko nene ne nante e woni Kristo sum akwantu emu na watimi aso wani ahye Jesus Christ die en munyam ye na wase so atie yen e wo do ba Yesu Kristo dim na me bompa ye amen. Orofo onyankopon hira woni aba mama Esther orofo me phone number 8202507091 so pesa wo frame na wonti bibia se wo twrosem no ana se wonya mpa ibo bibi kire wadwen a orofo obetimi aframe ame adi nkomo onyame hira na erade ntina ni mo nhyira wo nyina. I love you so much. God bless you. Ye besan ehia biom mama bye.